Na yɛbra Facebook a, ɛno a ɔkɔ ɔkɔ Bantama, ɔkɔ Adum, ɔkɔ Kejetia. Na o make sure sɛ nkurɔfoɔ a wɔtontɔn nneɛma wɔ ɛɛ ɛkwan ko basabasa no, ɔbɛ clean ne nyinaa. Na I'm so glad sɛ saa wei task force no soldiers wom, police wom, city guard wom, ɔno ankasa gyina. This is what we are talking about. We need somebody to sanitize Kumasi. Kumasi yɛayɛ ho sɛ yɛdeɛ yɛ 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 yɛpɛ ade pa nso yɛmpɛ mmara. And Zuba KMA mayor menim sɛ adeɛ na ɔyɛ no nkurɔfoɔ bi de bɛyɛ politics. Mate sɛ NPP foɔ no bi yɛ an mokɔto aba ma NDC no nti na ɔyɛ saa. Kyɛ sɛ mo deɛ na motena hɔ ɛma obiara yɛ adeɛ basabasa in the name of vote. Wosɔre asɛ panyin no a wokɔ aburokyire a saa ne yɛtontɔn nneɛma basabasa. Yɛwɔ mman no bi wɔ kora na ɔmu wɔ store na ɔma yiyi nneɛma no nyinaa na ɔmo de ablock road no. Yɛwura Zuba for almost 2 weeks nie ɔntena office, ɔwɔ dwam mu hɔ because there are people a na ɔmo wɔ KMA a they are so incompetent nti ɔmo ntumi anyɛ adwuma ama sɛ it took Zuba ɛna ɔyɛ adwuma a ɛwɔ sɛ nka obi na ɛyɛ. Yɛwɔ obi a wɔyɛ city guard, yɛwɔ obi a ɛwɔ sɛ nkɔtete nneɛma, yɛwɔ obi a ɛwɔ sɛ make sure sɛ yɛntɔn adeɛ wɔ kwan baabi a kaa fa yɛntɔn adeɛ. Ɛnso yɛnya nkurɔfoɔ bi tena KMA wɔn ntumi anyɛ. Now afe na ɛteki Zuba nti wɔn ahwɛ yɛbɛka sɛ ɛna Zuba na yɛ nipa bɔne ni, but wɔn na mmaa KMA foɔ no a wɔte hɔ no, wɔn na mmaa kwan sɛ wotumi ma obi tɔn adeɛ wɔ kwan ho, ɛkwan a kaa bɛtumi ate afa so aba abɛkum wo. Zuba toa so deɛ woyɛ no, maka kyerɛw sɛ yɛbɛ support sɛ neɛ pɛ. We want somebody a ɔbɛtumi agyina mu because Kumasefoɔ no wogyae a yɛbɛyɛ deɛ pɛ. And I'm so glad deɛ wo deɛ woso mmanhyia, woyɛ Asanteni nti adwuma no nyɛ te sɛ yɛreka sɛ ɛyi ɛna NDC foɔ. You are fighting for the good of Kumasi, and any reasonable person, obi a sɛbisɛbi ɔpɛ Kumasi yɛ ma support Zuba sɛ mmaa no a mayɛ mo adwene sɛ mayɛ deɛ mopɛ no mo nyinaa kwan no woanya. Ɛnɛ wawɔ ne nkurɔfoɔ bi ɔse sɛ meba na wotɔn adeɛ no a yɛbɛgye, yɛgye nso a yɛmfa mma wo. Zuba, deɛ woyɛ no toa so, yɛ support ma memmɔ voice ne kakra. Nti video no wohu sɛ ɔmu yiyi mmaa no nneɛma no ɛfiri kwan no mu. Ae, ɛne ɛden wohu soldiers wom. King Zuba KMA mayor, ae. Mate sɛ obi kasa adɛn nti na yɛto aba no woama ama mbɛyɛ saa adeɛ no. You see, yɛ problem no nyinaa yɛ sɛ yɛma wonyɛ deɛ wopɛ, and because of wo abatoɔ nti yɛn yɛnya wo ma wonyɛ deɛ wopɛ because of wo abatoɔ nti. Ɔn deɛ nti a ɛma NPP ɛyɛ very difficult for them to fight saa nneɛma basabasa a wɔyɛ no wɔ kurom ha no because of ɔno n'abatoɔ nti. Nti obisa sɛ adɛn nti na ɛte sɛ mo nso mo ka ekura mo to ma NPP nti mo problem ne sɛn? Adɛn nti na yɛ yɛbɛto aba no mo ama mɛyɛ saa? So mo yɛm yɛmma mo kwan. Ɛntɔ de bi a wofiri Kesben hɔ ɛɛba Kejetia roundabout a kyɛ sɛ wobɛtumi agyina traffic biribi ansi yi o, baabi a yɛtɔn nneɛma no ɛyɛ dangerous. Nano last, I think last year, kaa bɛtwi fa mmaa na wɔn tɔn adeɛ bi wɔ kwan ho, wɔn tɔn ntoosi n'asefoɔ because yɛn pɛ sɛ yɛde mmara bɛyɛ adwuma. Aburokyire deɛ ama aburokyire ayɛ aburokyire ɛyɛ mmara. Nti King Zuba, deɛ woyɛ no toa so mfie obiara. Kumasi aso ɔdene wobɛyɛ ho diplomatic a wontumi yi w'ani hyɛ spurs mɛnhwɛ obi anim. Obi a ɔtɔn nneɛma wɔ kwan mu ani kwan sɛ yɛtɔn no, yi ne firi hɔ. Wei nso ɛyɛ no kurofurom Ofori kuromfoɔ asokwafoɔ asokwa tɔ da bi a na nantwie peak time na nantwie nenam kwan mu ɛɛbɔ life. Nantwie asokwa wɔhwe nwura na nenam mu ɛgya ne nan basabasa. Ei. Na akɔ Saudi Arabia mpo kora, ɔmo ngyae ma nantwie ɛne nam basabasa. Wokɔ Mecca a, yɛwɔ baabi a yɛku nam no. Nti I support you. Menim sɛ wo ma KJ tiafoɔ no koraa warning, ɛka kyerɛ mu sɛ ɛnɛ woba bɛtoa so ama action ayɛ action ma wɔn nyinaa nkɔ baabi a ɛwɔ so wɔn kɔ, because yɛka edwom a, sɛ wo create accessibility te sɛ race course ne baabi a ɛyɛ papa a, na afei mama nkurɔfoɔ nso akɔ. Zuba, menim sɛ wo deɛ, wokɔra yɛ smarter than me. City guards foɔ no, ɔmo gye bribe, nti ɛyɛ ahwɛ ne yie. Ɔmo kura, ɔmo gye sika no mu, nti na ɔmo ma mmaa no tɔn nneɛma no basaa basaa no. Nti city guys na ɔmo nso ayerɛ mu no yie yie, ɔmo ara na ɛma mmaa no tɔn na ɔmo gyegye sika no. Kɛɛ hɔ nso, ɔmo a ɛwɔ sɛ ɔmo hwɛ no nso, mo ani nkɔ hɔ. Why? Ɛnyɛ saa bɛdu dɔkono kwa. Mekyerɛkyerɛw because ɛwɔ sɛ yɛma Kumase ɛyɛ yie. Nti King Zuba, megu so ɛɛbɔ wo aba so. Akyɛdeɛ mmienu a de biara meka a meda John Mahama ase sɛ ɔde Regional Minister Frank Amoakohene, doctor, ɛne Zuba bɛkyɛɛ yɛn saa gift ne nko ara. Nti na yɛ anam yɛ ada no kɔfoɔ mmienu wei nko ara, Ashanti Region. Nti na obi busa sɛ, nti 8 years yɛyɛ dɛn? Nam sɛ mo a mo ngyaagye me to me the 8 years na mo ni regional minister o. 8 years no, na there was no regional minister ne ɛwɔ obi a occupy seat. Nti aka sɛ matter or occupy space kɛkɛ, biribiara nim, because within 11 months we've seen sɛ we could have done it. Anka NPP mayor na ɛte so, ankɔyɛ yɛ, anka yɛbɛfrɛ no ee gyae ɔsɛn si bɛyɛ mayor. Ɔyɛ n'adwene sɛ ɔtake action biara na ne yɛafrɛ no. Yɛtumi frɛ no wɔ ɛyi Flagstaff Jubilee House, yɛsɛ president hia wo adan a ɔbɛma yɛ ato aba atia NPP, but yɛnyɛ deɛ yɛ ne obiara ho ntɔ ne anaa wei problem wɔ hɔ. Nti King Zuba, I mean, keep up yɛ adwuma, yɛbɛ support. Woyɛ obi a wotontɔn nneɛma basaba, mɛmɛ frɛ radio so na King Zuba di soldiers fo tietia. Ɔnyɛ hwee, ɔyɛ n'adwuma. Ɛhɔ no yɛntɔn adeɛ, wayɛ ne simple na obiara ho atɔ no. Patro sɛ ate aseɛ. Alright. Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5. Emu ɔden. Ofi yɛ ɛyi na afei yɛne FDA fo no ntwitwe nkɔmɔ. Bronya yɛbɛdidi nti yɛ ana ɛho hia. Yeah, ɔmo mi ho mi hia hia ɔmo paa. dada, ɛna panyin no nso aba mesi mɛtete ne paa te sɛ ɛnɛ ɔmo ɔna ɔmo wɔ nsɛm yi ano. Adeɛ a mɛyɛ no wɔ kurom ha no sɛ wɔbɔ adwuma so far, kakra a mede ma so too fam no, ɔyɛ very active. Ɔnso ɔyɛ aberanteɛ. Ah, nti obɛtumi Mogya atumi mono. ka.